Anansesɛm ne nhyehyɛɛ. Anansesɛm a yɛtow no wɔ nhyehyɛɛ ebiasa, ɔno nye ahyɛse, finimfin na ewiei. Nyimpakuw ebien na wohyia tow anansesɛm no, hɔn nye ɔtofo na etsiefo. Ber a Akanfo taa tow anansesɛm nye anafua anaa ewimbir a woedzidzi ewie. Ahyɛse. Ahyɛse no na ɔtofo no ka dɛ, Kodzi wɔnngye nndzi o! Na etsiefo no so agye do, wɔgye sie. Finimfin. Anansesɛm no finimfin na nyia a ɔrema anansesɛm no tow anansesɛm no. Ha na aber a wogu do rotow anansesɛm no, etsiefo no tum tow mbogu anaa nyia a ɔrema anansesɛm no tow anansesɛm mu ndwom no. Ewiei. Ha yi na nyia a ɔrotow anansesɛm no dze n'asɛm no ba ewiei. Anansesɛm n'ewiei na ɔtofo no dze anansesɛm no botae no to gua. Sɛ ɔtofo no tow anansesɛm no wie a, ɔka dɛ, M'anansesɛm a motowee yi, sɛ ɔyɛ dɛw o, sɛ ɔnnyɛ dɛw o, medze soa asumasi na ɔdze anansesɛm no asoa obi fofor ma ɔno so aka bi. Anansesɛm no mu ndwom wɔ mfaso binom nye, okenyan etsiefo no, ɔma etsiefo no ndeda, ɔma anansesɛm no yɛ dɛw, na ɔma anansesɛm a ɔyɛ tsia yɛ tsentsen. Afei, ma yɛnhwɛ adzesuadze a yesua fi anansesɛm mu bi. Borɔnyi se, Moral lessons. Odzi kan, ɔma nkorɔfo sua obu. Dza otsia ebien, ɔma nyimpa sua ahobrɛase kasa. Ɔboa ma nyimpa tum dzi nokwar. Ɔsan so boa ma nyimpa bɔ abrabɔ pa. Bio so, anansesɛm dze nkabɔmu dze ba nyimpa ntamu. Ɔsan ma yehu dɛ enyitsew dodoodow nnyɛ adze pa. Korakorakora no, anansesɛm ma yehu dɛ onnyi dɛ obi besisi obi.